Abusua ya mamuna akwaba de ba Bojo's TV. Ho nyankopon adaroma ya free dwumadi fufu ase a ya to ne din ba bia me free. Eno nti e be se won subscribe to channel ya na wa subscribe ama yen. No leave you comment. Ade ato ase fa man se de be ya e be hunu de e wo se ye de bre o bra e de anim yi. Ene ya benya opene kese ba ko enchen a ene ne be twetwe nkomo. Nkomo twetwe nim ne bi sua ne ma bebre. Eno nti share page yi ema wonia na ono so intimi emesua de ba besua bi. Ebidu Asante Agona na yenya opene kese a efe no omo no ene ne be twetwe nkomo. Na yesua ne ma bebre afi nkomo twetwe mu. Ti de di nkan ye be ma no akwaba e wo yen channel so. Na ya share nkomo twetwe na ase. Yewura ye mo akwaba e ba dwumadi so. Ya buru. Ye odidi se nyankopon adomo ho ye papa. Ubo ade adaroma ye ho ye pa. Ase. Aha eye Bojo's TV e na otwetwe nkomo yi. Dwumadi a ye fra ase ya to ne din ba bia me frɛ nie. Ne botaye nyina ne se ye bekai ye nananom amamre ne amane a na omo ye ne kane tete no. Na yesua bibia film ne de atoto ene. Niema a ekoso wo ye wiase mu anase ene niema a ye ne wiase a ense ne mfata nti dwumadi yi so ye botaye titiri pa ye de ba ya ye no betwetwe nkomo nyina no. Na waje o fe so ide e bedi nkan adawasi sanse ne obi a ne be yesa ye ba rem ye wo kura ye fe na Agona aho na ya ba betu yi Agona kura no e de be kru ana Agona efiri hefa Yo, medawase. Se motutumo nan aba Asante Agona. Agona ye umu ahuro bebre. Ba bia me we sisi ai Asante Agona. Se mo aba na fe Abakosem bi ho no ma mo pese motie na ye ma o man Ghana ani Asante man nyina ehunu. Se de Agona esi edimu esi efa ewo Asante man mu ehase a ye nyina no ewo mu. na je se mitio kasem a Agona na ye umu ahuro bebre but aha ya Asante Agona. Asante Agona. Enti sene wo kan ye no Asante Agona ewo Ashanti region anewo na Ashanti region no district ewum no Sechre South district ana Asante Agona ewumu enti se ofri ba bia na so ba Asante Agona wo ba Ashanti region so pe Sechre South district ho na yebehu Asante Agona ewo ahase na me ameka say se de odi nkan bo mi ne frɛ me omuna samwa na omuna samwa efiri asene abusua ewo Asante Agona emu asene dehye abusua ewo Asante Agona emu ana ne dey no ye ne mo twetwe enkomo yi Uche Asante Agona asene dehye no asene fo dwumadi kese okuro mu asene wo dwumadi kese okuro mu esanse ye ne edi hene ewo ekuro mu. Okay, na yese kromu ha ahemfo ni nyina ya asene fo ne edi. Yes. Di hini wo kromu ha gisa wo ye sene ni ode hye ansa na watimi atena abanwa ne so ama no ayeye. Na Agona a ye ka ho asemi no untimi nka Asante Abakosem ebra onka Agona edin ewo mu esanse Asante Abakosem Asante ebe ya Asante ebeji din ni nyina no ejina Asante Agona eso ana ebe ma Asante aya Asante. Yada wasmaka ti o kasa yi mu a o pese o chese Asante Agona ho asema ye kan o dwumadi sonko dipa ewo Asante Amamu Ano kwasem na wo kan esan konfanochi enti ni nyina ne se konfanochi ekroma ya no free a obedi ade na se de enim Asante Abakosem no untimi nka Asante Abakosem ebra wo nka konfanochi din wo mu nti se konfanochi efra Asante Agona ha ede a ne ne Asante Agona edi mu ewo Asante Abakosem mu pa ti o pese o chese konfanochi free kromu ha ahaya no free ye ka de si ebu se konfanochi free ha ya esanse oyo obi a odi hene ewo hase da unfree ba bi nso a untimi ni hene ewo ho ema no nyeyi nti ofra ha ya mama ya Abakosem kakra na konfanochi. Okay, me da se menua se de ya ka no
Okomfo Anokye a yɛka ne ho asɛm, Okomfo Anokye a yɛka ne ho asɛm. Ebire bi atwamu na sɛ ebire bi enipa dodo no aso ofra ukugua. Ebinom se ofri framantem mo. Ebinom se ofri denchira. Kyese obi aka de sɛ de osi eka no. Yes. Na enam bibi so ana ma ye de hye Okomfo Anokye ekopie mu ewo ukugua. Nti ne ebeka na asanteman ehunu sɛnea esitie ene senti Okomfo Anokye ekopie mu ewo ukugua. Abroni ma ye twero hye ebukum a yakenkan egitum sɛ Okomfo Anokye efra ukugua. Nanso yen yes. Nanso yen ne Asante Agona Asene ade hye a ye wa Asante Agona yen ne enim ya Abakosem a ye gitum pi sɛ Okomfo Anokye efri Asante Agona ha ya na wonfra ukugua. Onfri ho. Enti ye sɛ ye bema Asante man Ghana man no kro bia na yakata so no apie na ye hunu sɛ de no kwa no ye de be esi etie esan sɛ tete no ye nana no mo nka Abakosem o ka kro na abowa no o ka na abowa no ba ye hunu sɛ etwa sɛ ade ye odia no eni kwan sɛ ototo na se ubie mu na omanfo ehunu eno kwasem turodo a ye de asie yen ache no ye bie mu na Asante man ne Ghana man nyina ehunu Okomfo Anokye na bose eni ba bi ofiri eni ye beka ne nyina wo ha sei. Nti yemra Asante Agona so bio na Abakosem mu ade pa na Agona fo bitimi de wonsa si won bo sei Okomfo Anokye na niema we nti isuban we nti ofukoi mu ha Meda ase minia mame nhyase emfamfiri baabi se de be ye tiefo ne ahwefo no beti ase yie pa nse mame kan se Okomfo Anokye ha ya no free Asante Abakosem yedie na ade na yesan to ana enso na anato no ne kire se ampa nipa asemasi aha no free ni nanani na yeni asenefo a ewo Asante memu no yegitum preko pese ye wo ye nana pani ba ko a onu odi ye ni ma ye frɛ no amia jata ene no na mafo no bi ka no amajata esan kasa nsesan ne enti no amajata ni nyina no nipa kro no a na baabi a yefire no yesi yefiri amnem cave bonabuom yes asenefo no bonabuom cave ewo Asante Danse bonabuom cave na yesi yefiri amnem Asante Abakosem mu no obi se ofiri soro obi se ofiri duaso obi frosas ofiri asasim na pie baaye obi nso se ofiri ebuo mu anase amnem mu ni nyina ne se enye honum na ofiri ankasa o na emom eye bia ya na ope hintabia na wobo won ho ban efiri emmoawa ho entokwa awo ene saa ne man ba bia na wobo won ho ban no eho na ode to se aha na efiri enti tete no na bi de danua so enti yesi efiri dua so na oda dua so e de bo won ho ban efiri mmoawa ho ene ntokwa ne niema bebree ho obi nse very good eho na ode to se aha na mefiri a me baaye so aja se obi nso se wo sha amene no ohye no obo ne ho ban efiri mmoawa ho ntokwa ne saa niema no enti yesi epie efiri amenem ana ye baaye na yen de yesi efiri cave a ye frɛ no bonabuom cave a ewo Adanse Asene ye abusua a ye nana na odi ye nimu no ye frɛ no amia jata anase amajata ana oye maame pania odaya no very good aya no na bonabuom cave we wa Adanse no esa ne ntokwa a tete ne ye konti no ye tufiri bonabuom cave mu a abusua ne bi firi ho na afe ye ba kumase amakom esan amantu ne ntokwasem enti because otena ba bi faako a yes se otena ba bi faako a entokwa betimi aba be tumu nyina mu asana se be hye mu nyina ase enti ye tretre ye mu se de ba ye be doso ni ase ya tre enti so hwe edi ne frɛ na asene ye sene a ye de be akọ so ati ase Asene abusua enti ebinum free bonabuom cave wa Danse wo eba kumase amakom enti so ba kumase amakom a eye asenefo ana edi ho ehene na ye free
Kumasi amakom no nso no entokwasem ya nti no ebi firi Kumasi amakom eba Antoa ni nyina na ye mampanimfo ne mema mpanimfo na di nipa ni biye de be eba esanse ye pese ya setere se de be ya se enhye na ya se bedore enti bi firi Kumasi amakom eba Antoa ya Asante Ahayai enti Antoa nso Asene fo ne di ehonom akonwa enti ye betena Antoa no so ebre ko nanimu ano mpanimfo se da bi nso nya de be enko enti bi so firi Antoa eba Asante Agona ha enedey ye hia ye di eho enkomoyi enti ebi firi Agona ha ebi so ko biye mamu bronhafo emamu ebi eko honom ebi efiri ha eko kofiase ene nia ekeka eka ho ma mentwe adwene ensi Asante Agona so esanse ha ne ye ka ha se asem enti ye ba Asante Agona no ye nana anase mampanimfo ne mema mpanimfo a omudi edom nanim ede eba ye eno ne ye frɛ baako dufie jampontima oyoba ana Okomfo damte yes dufie jampontima ene Okomfo damte tie di na mebobɔ no ba no na ahwefo nso entie ne yie na mo ahunu sɛdeɛ Okomfo Anokye na bɔse esi etie ene ba bia ofiri de be obaye me se Okomfo damte ene dufie jampontima wo mo ene mampanimfo ne be mampanimfo a omudi abusua nanim ede ebepie Asante Agona hase a ye ka hase asemyi na wo awontoto asomu no dufie jampontima ewo adutwumwa dufie jampontima ewo adutwumwa ana adutwumwa enso be wudwira kwa so atiase dwira kwa anana meto ye o na ya tiefuo ne ahwefo na hunu ba bia Okomfo Anokye efire eba ene na bose ofiri ba enti dufie jampontima ewo adutwumwa ewo dwira kwa ana dwira kwa be wo Okomfo Anokye ti asem ni dwira kwa be wo Okomfo Anokye enti Okomfo Anokye maame Asante Agona Abakosem ene Asene Abakosem ame yesene ni de hia metika amekan a menim Abakosem na de onim Abakosem no beka ne se de ono esi epene bia no se de meka no enie so atiase enti dwira kwa wo Okomfo Anokye ana owo ni nua Okomfo yamoa edin a me hya ase ebo me se mpanimfo mienu no be ma ne ye fense Okomfo damte enti which means akom no ewo abusua ne de be emu so atiase enti Okomfo Anokye maame ye frɛ dwira kwa wona wo Okomfo Anokye ana obewu ni nua Okomfo yamoa so atiase Okomfo Anokye na opapa edin di Chepatuo Chepatuo ni papa din pa no Chepatuo enti ebra ye wo Okomfo Anokye no empani ma ye te se na bibi kura ne nsem yamoa ne nsa enti mpanimfo biemu no na edufa ana hye ne nsem dufa no ye bosom ana hye ne nsem na mamemfa ankwa akire na mento aso ya asenefo no aye ba na efiri Antoa ba na ekura ya ade a edenam ya ade a edenam ne ye bosom aye frɛ ne kyekere ye no ne ye bosom ne a ne edenam anase ya konwa ne edenam kyekere nti so bo kyekere ewo Asante mamu a eye bosom a eso na agidin wona onima mamere ene Abakosem ene amane ewo Asante mu no wo kyekere bosom a na mabɔ bosom ankasa ye de be edin a wo din tintiman ewo Asante Agona kyekere no sisi a ebi hu no we kyekere ewo ho sisi okɔ baboduro fi a kyekere ewo ho sisi a wo be hu no baboduro no so we baboduro no so wo ho no mo a wo bosom fie na se ni nyina wa Asante Asante Agona ha ye ni nyina wa Asante Agona ha kyekere no ewo efikesi mu manhia na se bia eni manhia ewo Asante Agona ha ye enti ebra ye wo no ye hu sedufa ehye ne nsem a ye bosom timpanimfo hu se da bi nipa wo ye soronko enti no ye nhwe ne yie na daache obetimi ebe nipa kese na ase nipa titiri enti so omani muso kakra ye de ne be kontete ne ye hu ade kronti a Onyankopɔn de saa de ne hye ne nsem ne ye hunu ne su ne ban a ewo ne mu na yahwe se de esi de be etie enti Okomfo Anokye emma ne muso no
ana mpani de ne call awukugwa ekwan Okomfo Anokye fa so kopia awukugwa ni o na wo ka sa asem ya na amanfo se o ente sa ti say ba yeni Asante Agona sanete yeni Asante Agona de hia sene ade hia de ye ka ne pidie nsase ye bo se kwan Okomfo Anokye fa so kopia awukugwa no eno no mato ana enti wona onima Amamere ni Abakosem no otia obehunu ba bia Okomfo Anokye na bose eba so atiase na obehunu sede esie debe etie enti mpani de ne call entetiye ewa okugwa so wonko sua de eho tetemremu na Abakosem ye tiase se na eho ne bia ya yetete akom wona okugwa ho ba bia yetete nkrofo momba sua akom pa na ho na na debe ewo ene ni na nyina no beko no saa na eda so ye debe etie ewo ho timpani de ne call ho se wonko sua de wonko sua akom na ye hunu tumi Onyankopon de ne ba asase so na debe o ba beye ene de ekura no senti Okomfo Anokye kopie mu ewo awukugwa ene ne de mi de na didi a kire wo ene Asante man ni Ghana man enyina na ye hunu se ne atwamu a ye kase Okomfo Anokye fra awukugwa ye twra se buku ma ye sua no ente saa nanso sei na no kwasem ne debe etie afei ne pese bie oman ani ni Asante man ni ye hunu Okomfo Anokye ba bi pa o ye debe ofiri a de ne kopie mu ewo awukugwa enti emu no ena empani de ne kwa hye obi nsa pani bi nsa ewo ho na saa pani ne ye fe no ano muntie ne ye ne ye fe no ano ye de ne hye ne nsa se de ye ba ya be hye nsa ye wo no se ne kura no eno nti ye pese wotete na akoma ne ehu ade kropoten a ewo ne nsem na omanimu so a ya san abefa ya de e de na ye de be aba saa bremu na ka ni ho enti wuntimi ntwa kwan no wa ye de be wo be nante alfa ebre bebre enti ogidie se ye de na kohye papa ne nsa no obehwe ne so ye de be e de amaye enti ebra Okomfo Anokye ye tete na koma wo nyini no ho na ne nsa nkyere ne hya ase se edadi enti ba bi okosua ade no se ensa nkyere ne ba no waye wei e wo krom ho bibi opeso ye bia no waye enti ho no esanse wo sua ade wo ho no woni Asante mamu nti no oye ne nsenkyerene ahodo dodo no ayedebe e wo ho ebra oje ntete na ohunu ni tumi no edadie no e ho no oye nsenkyerene ahodo dodo no ayedebe e wo ho so ati ase enti ne nsenkyerene mu no omanfo se ano chi so kwa okugwa kasa mu a chi no e kire se hwe chi no kire se hwe so ati ase papa na ede nkwohye ne se e friend ano no ano chi nese ano hwe nia oba no ye debe eye nsankyere nia oba no ye debe eye ena wo mu no ede tu ni di se Anokye tio o mu ni di etu ni di se Anokye ba Okomfo Anokye ye wo no abusua ofiri mu e ma no din abusua odin mu ofiri mu e ma no din ni din ye Kwame Frimpong Anokye ni din no ye wo no memenda Kwame Frimpong Anokye ni din ankasa abusua ede ma no na omo ka se ye Kwame Frimpong Anokye na omo ka se chi no eye hwe ano eye din enti ano hwe de oba no ye ne beda ne din Anokye ewiase enipa ba ne ye wo no a ye nto ne din so obi ye bibia yetimi de dane ne din ma no ye yie dabi enimu saa ewo Amamere ni Abakosem mu tie ni yia abusua na nkasa ma ne din Anokye ne deda Anokye no ya Asante kasa Anokye ya Asante kasa ye fra bibi chi no Asante ye fa no ye wo jaache ewo ho jaache pam so ewo ho ye wo se statement e chi no mame chi no bra so ati ase bukanche enti chi no ya Asante kasa so ati ase enti Anokye ye Asante din prekope e Asante din na okopie mu wo ho no a ode Anokye no ana saa chi no omukrom kasa nso ye frɛ no hwe omukrom kasa okugwa krom kasa no chi no kire se hwe enti papa na ede nko ma na no hwe ana ebeda ni se Anokye miwa na odin dada e wo ha ye frɛ no Kwame Frimpong Anokye ni din no miwa na ye se
Asenchilina ne da so di na chi o ntina ne din no edi na chi ne din no di na chi dada enti che no aye honom krom kasa se hwe no anom de ka papa ne din ho na be Anokye asa no mo ka no ba no kwasem ana ne da mi ma wahuni abusua ma ne din aye fe no Kwame Frimpong Anokye ne din ankasa eno no enti wuntimi nka nkyere me se obi ye nsenkyereni bi a ne ye de ato ne din ama na ba ye ne din ye wo akoda keto a ye ma ne din ne din a yen Asante Agona de hye sene asene ya de hye de ma no ye Kwame Frimpong Anokye enti wo nyini no nsenkyereni no na dodo no ano wo ye no awokugwa ho na wo ye na awokugwa esanse ho no kofa ne ntete no dodo no a ye de be efriye anu wo sua ade na obi baka kiro se eye den kura ana Okomfo Anokye ekohia ana se etu odi nkan openso a odi nkan so ati ase woni nyansankyereni ahodo anu wo ye ni nyina mu no ekoba se wo ye nsankyereni bi a efeli no awudie na ye awudie oye tu aduro nti otutu ne kum nipa oto baako ekumienu ekum nipa ne mprensa so ekum nipa so ati ase enti omanfo no yes edi ni hwamo ewa okugwa ho enti omanfo mo okugwa kase da bi na obi a wo ye hoho na ye na obe na udi ahusei die ene yenso ye mfa ho nchew enti se wadi awudi a yenso ye be kum bi muntie ne ye ya hwefo ntie ne ye hu no kwasem a wo saade wem menim se ebinom ene menya adwene nanso no kwasem na me ma Asante man ne Ghana man de be ehuni enti esa awudi e be mu nti no wo mo se ene ye wonso ye be kum bi ana mo che no bo ne pam se kazi abo obi pam a kyase a che na to prison ai bre be so a ye be ku no afri ho enti ma me musa se wo ye wo mo de hye a ofiri krom ho ana wo ye nsankyereni ahodo na mpo wa ya mfomso a enti nka betimi aka so mu ku no ana se wo mo de hye kan a enti nka beka so mo chi no aku no a ofiri krom wo ye nyankama de akase emma wo mutirimu da ba esanse wonye wo mo de hye enti na wo ye obi de hye enti no ene yensu ebedi wa wubi enti ye bone pam chi no to prison ko sibre bi a yensu ebeku wa de be afri eho so atiase se wokọ awokugwa mamu a eye gwansefo ye wakanfo ye de be ewom ba ye ka awokugwa kuro na nkasa awokugwa kuro na nkasa ne nya akanfo wo mo nka twi kasa wo mo nka kan kasa awokugwa kuro na nkasa e ka kire pon kasa wo mo ye kire ponfo nti wo mo ka kire pon kasa enti wokọ awokugwa wo mo kasa pa ye kire pon kasa kire pon wo ka onte enye twi kasa so atiase enye twi kasa enti ohun se Okomfo Anokye ba bi ofire no wonye wo mu nipa bi enti ebeku no enti mu no oda pam no ana nyame ncha de na se etu ene ne nantie okopie mu wa okugwa enti ebra okopie mu ohun Okomfo Anokye na Okomfo Anokye na se etu odi nkan ana me ka ne ho asem yi okopie mu wa okugwa enti bro kopie mu wa kugwa no ena ohu Okomfo Anokye ya no nso Okomfo Anokye esanse na owo tumi na nsankyeni woni munti no ohu nu anoka kyensena na wo ye brempon daati wo bedi hene me show sa abo we sei na se sa bre no na Asante enyanya Asante ni Asante nyanya Asante man na obi adi ne ho so na ye kwa man enkronkro ni nyina obi adi ne ho so na enyanya Asante nka bomu so atiase enti wo hye ne bo set na daati wo bedi ne wo ye ohene wo ye brempon daati wo bedi hene se ni tie busa ho se na se etu a odi nkan wo ye Asante ni wo ye kani wo ka twi kasa se Okomfo Anokye e yampa so free awokugwa a sabre no onka kirepon onka twi kasa o ye gwani o ye okugwa ni nto oka kirepon kasa kirepon kasa nso ene Asante kasa anye pe akwaso obi ka brofo ene obi ka French ebesi dem watimi adi nkomo amana ye bra mo ntemo kasa na se ye na mpesa ahwefo hwe ne ehunu ba bi a Okomfo Anokye firi ankasa enti enkomo be na omudi ye kasa be na ne na se etu odi nkan e kaaye a omote wo mo ho ayede be ase because na se etu nte kirepon kasa
enti se nkan Okomfo Anokye ka kire pon kasa ebesi de wate ase ma na yi ni se honhoma na sa kra ni kra no ene ma ne timi ene na se etu kasa da bi kasa ye kasa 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 se wonsua ye a unhunu se wonsua pa no a unhunu ana sa onya ne huni papa wonte ne kasa wote hai se wonte French ya who could do French man wa obeti maka French wonte nka French yes sa ko esremu a na wonte gonja kasa obeti aka gonja kasa ise osua aha na epesa ahwefo hunu se Okomfo Anokye ebro ne na se etu odi nkan hia no Asante kasa no mo kaaye ema omo te omo ho ase ema nkutahudie kooso enti ohunu no share ne nkom no esanso oya Asante ni no fra Asante Agona na bibi na di kopi ho nti no oka atwi kasa no na se etu odi nkan he de be ete ase ne nkomodie ekọ omo mienu entem enti ho na se etu be kasa hey ene se menua no na wo ye me de hye na fra Asante mamu die a ene kwan bi a mefa so a meyiwa free sa pan mu bi a meyiwa free sa pan mu enti na se etu sanete na se etu odi nkan di nyansa kasa kasa de ahobrase kasa kasa emu ehwam so atiase ene empanimfo a omo abra no mo hwe pam no edi nkomo se ne dehye no na dawroma omo nyi ne dehye ne de emfa ne ma no na obmoa no enti bra kasa demu na to mo aso mo yi Okomfo Anokye free pam de ne ma no ano siko se ma yi udi a yenko ye krum yensan ko yenchi na yenko chechire ye man na memfa anko nya sa ye bekun na sabre no ye den na se yitu hu se krom ha no free se Okomfo Anokye wonyini kakra nsan no wo kro enti onim ne nchi so ofra Asante Agona enti na se etu odi nkan ka se si ye udi a yenko yenchi so atiase esanso ye santini okatwi kasa yenko yenchi enef ma wo fa Okomfo Anokye na ode ne ba Asante memu ekwani a Okomfo Anokye fa so kopi ho nie ne kwani ofa so a na se etu ne ba Asante memu enie sabre no na obia di ne ho so na enye Asante man na kuro bia di ne ho so na Asante nkabomu enya mai so atiase ne kuro bia edi ne ho so ekwani na Okomfo Anokye fa so kopi agugwanie ye Asante Agona de hye Asene ade hye ye ni Abakosem na sabi obi ntimi ntena ba bi nkan ya Abakosem ma ye bra onnim ya Abakosem ne ye de ensasi ye bo se Okomfo Anokye efra Asante Agona ha ya na ukugwa ne de enya no kore ekwan ofa so kopi ho nie ana omo age aboso se esan se wo ya akoda no ya nsenchene ahodo bebre wo ho nti no ye ho no ofire ye ho no papa fire ana chi anohwe ne bedane ni din ofricha enokwasem bia nya de be enim wo ya nsenchene ahodo wo ho nti ebra wo sua die nti no ene ofiri ho kwasi broni nso ba ye nso ampa ba bi o ya nsenchene ne atro se ya trashe bukum se e ho no ofire ana ya trashe bukum ne asua tete so nye nkan Abakosem sa nti ye nananom an nkan Abakosem ye no na de hawa bre ye ne a abesi na ye ndi ye se ye be kan Abakosem no na Asante man ne Ghana man nyina ehunu ba bi a Okomfo Anokye de be efiri a wo baaye na ma me nkyerɛw enye Okomfo Anokye ni nipa odi nkan edi hene e wo kurum ha nye Okomfo Anokye ni nipa odi nkan edi hene e wo kurum ha Okomfo Anokye di hene ebra na otoso enan ese nipa miensa bedi na nim di hene nipa miensa na e hwan good ye ne se ahwefo ani Asante man hunu se Asante ye to ana ehunu ba bi obi fire ehunu na bose se Okomfo Anokye nya de hye ofura Asante Agona ankontim meye ohene e wo ha ma ne nya yie wa Asante Abakosem ni Asante Amamere ni amane mu no se wo nya de hye e wo ba bi a wontimi nkodi ho akonwa da e ma no nya yie gisa wo ye de hye evi okromo infi so ofri kromo na wo nya de hye a wonni akonwa wo ho ma ne nya yie da enti Asante man mu nyima no mfa ano yie mu amunyi ano se Okomfo Anokye oguan ni a ofri okugwa o ka kire po kasa na se bibi nti edna be pia Asante Agona na wo ba betena obedi Asante Agona konyama ne yie so ati ase ede no obedi akonwa binum se nana se tu edi Asante Agona ma no se ode da na se esan moa ode boa no ntia nana se tu
a odi nkan opemso a odi nkan sabia mu sabia son nana onim amamere ni abakosem nana nim trodo pa se obi a wanya de hye e wo bi kuro so no wontimi nkodi wo hene ma no nya yie na omanfo ne kura mpene so ade hye wo kuro mo nya de be empene so se mete hei na makoboa gonja hene esanse makoboa ne nti wo se kofa mi kuro we ne kodi so hene ebra me nya gonja ni yes enti sanse mo ka no emfuturo no mutugu enipa ani we ne no kwasem trodo a me de be meka e de akere omanfo so acha se enti na nipa miensa di nkan be di ade ansana na Okomfo Anokye nso e ba be di ade esan so ofre di hifie enti no obeto aso be di ade 1620 ana ohina odi nkan wa Asante Agona tena konwa so ye fe no Opompani 1620 ana oye ohina odi nkan wo kurum ha 1620 ekosi 1660 ana Opompani di ade wo kurum ha wotena chechere eso yes chechera konwa so wotena chechera konwa so onu firi ho no 1660 ekosi 1680 ana ohine ba ko so ba ye fe no bedi akon intim onu so firi asenya de hye abusua no amu 1660 ekosi 1680 good onu so bedi ade e wa Asante Agona e ha sei yes yes ana Okomfo ya moa eye Okomfo Anokye nwia pani Okomfo ya moa enso betena akonya so di ade 1680 to 1696 1680 to 1696 meka Okomfo ya moa ho asem kakra tie din no 1680 to 1696 onu firi ho no ana Okomfo Anokye enso baaye a oyo hene otoso nan ebedi ade 1697 ekosi 1714 yes 1697 ekosi 1714 so ajase ana onso bedi ade onu firi ho no ni wo fa asesian anim enso bedi ade 1714 ekosi 1717 so ajase enti se menka se mebobo a ebrebewa ba Okomfo Anokye ebedi ade a otoso nan e wo kurom ha enti na onya first person na ebedi Okomfo Anokye ona ebedi Okomfo Anokye ade na wo fa ase na no enti nya Okomfo Anokye ne di nkan bedi ade wo kurom ha na ade hye na di nkan ya di ade wo kurom ha sei dada ansa na Okomfo Anokye ofra de hye busuam enti no beto so enan e wo ha obetena chechede akonya so e ma no eye yie enti busa ho se so onya de hye a obetimi abetena Asante Agona akonya so amana eye ensi da ya tumfutu agu ya ni ache etwema so kakra na se eden na ema obi a oye Okomfo ebedi akonya oye de hye ofra de hye akonya abusuam so ati ase edin no ye Okomfo akonya no efie bosom wo de e wo ho ebesi na nyina efie bosom wo ho nti oye Okomfo na osan afiri ade hye abusuam enti odi hini ma na ye yie so ati ase odi hini ma na ye yie o debi enti Okomfo ya moa e Okomfo Anokye nwia pani na Okomfo ya moa a me ka ase me ka ne ho asem no Okomfo ya moa pen so no na obiri ye bo a ana tiso na nya Asante man yo na obi adi ne ho so ta na obiri ye bo a ana na tiso na ne Okomfo ya moa so ati ase na bibia mu no mu di nkomo e kasa aye nua esanse wo ye Okomfo enti na onim fom enti emu no ana na obiri ye bo a sa abremu no na ye kwa aman hene e ka che Okomfo ya moa se na nanom abeso no daye na obiri ye bo a edi akonya wo kwa aman ana Okomfo ya moa so di ade wa Agona Asante Agona te na obiri ye bo a ka che Okomfo ya moa se na nanom abeso no daye se betimi adi atamfo so nkunimu a gese ye kan ye ho ye de be ebom ne ye ba ko ansa na yetimi adi atamfo so nkunim edina na Okomfo ya moa so adi adwen ba se no kore ye nkan ye ho mom na no kwasem se na nanom abeboa ye ya da ye o maso no ebe ye adwuma
Yanka humom na yebetimi adi atamfo so nkonim. Enti bremu no ana na obri yebo apeso beboabo Asante oman no mdi wom ho so no obeboabo ho nyina no ne aka ye ho edebe abom na ye baako na da ya na nanom beso no na bam. So what you say? Enti mu no ana doma fo ete say Asante pese ye kan ye ho edebe ebomu. Anom de ntokwa be Asante. Entokwa ni mu no konfo ya moa kokon bi na obiri yebo akọ bi emu na konfo ya moa efri mu ti asem ni ye enu mu no na konfo ya moa efri mu konfo ya moa efri mu ana na obiri yebo anso se kan no wanhu amkun mu ho oba fie no ebre di animu no no nso ye de be etoye because pra ne kese ana nso toye enti sa bre na je se akonwa no we ato ahanso so ato enti wona konfo na che nkomo wo hye na se etu odi nkan no ebe mu enti na se etu ni wo fa na obiri yebo na obiri yebo a enti ni wo fa afiri wode a etwa so one de be obedi ade e wo kwa aman konfo na che nwia pani efe no konfo ya moa so nso afiri wode a ono ni nuan ene konfo ya mo enti se won so be de be ebedi ade enti so hwe Agona Asante Agona ene Asante man a ase eyentafo efri tete eyenuafo ntafo na ebrepamu no yebeka senti omyentafo pa e de acha Asante man ene Ghana man no mahu no enti na obi osetu a odi nkan abedi ade konfo no chenso abedi ni nua so edebe ade konfo ya mo ade enti afedie o ma be ye abusua damfo nua damfo abusua efri okugwa e de aba pie mu ha se ya we ye di hene enu mu no ena na obri konfo osetu odi nkan e pese obetoa da ya ni wo fa esun ye na opese oboa ni ye kan hubom ni ye di atamfo so nkunim ana konfo no che enso ni tumi a onso wo no onse de boa na osetutu a odi nkan pese ye be kan ye nyina ye ho edebe abom ni agye Asante man afiri atamfo ye debe ensem ni de asi ho ni ye de ho so ni ade ye ho na se tutu a oboa konfo no che okugwa no obedi akonwa no wo kwa aman. Yes, na se tu bedi ade wo kwa aman sa bre na nya Asante man bedi ade wo kwa aman ana konfo no che nso ni nua konfo ya mo afiri mu no ono so di ade e wo Asante Agona enti omumienu ka bo mu se na se tu na nadamfo ne na obri yebo na damfo ene na se konfo ya moa a omye adamfo nua e dia na konfo anoche enso so ene na osetu omoso aye adamfo nua because ent akom na nkasa e ofie e wo abusua ne de be emu enti na meka se untimi nka Asante Abakosem e bra obi Agona afiri muda Agona edintintiman e wa Asante Abakosem na ebre ekono series ebe ye no ye be kan yie pa na wo mahunu ba bia etie enti na se etu epeso be kan ye nyina ye ho abomu no hwan na bedi ye nso tabra obi ayo man obi adi ne ho so mentem ho ase ewom tisi ye nya ntokwa no a ye ntimi nkan ye ho mom di ye nya ntokwa no ye nkan ye ho mom hwan na be ye pani a obeda ye nyina no e ho na konfa no che se ene ye hunu do obedi ye so dia mbe nyankama de na nyankama de ameye no de besi ni naso no ono na beda ye nyina no se Asante man ono na beda ye nyina no se Asante man enti da na ye fia da na ye fofie konfa no che ene amanfo ni nyina hia ebodwa na afi wo komoe na oyisikadwa ko firi efiri soro ebaya babesi na osetu odi nkan na so se wo ana obi aboa wo na wayi wa free prison wabo yi wa free pem ba ye bra bekun na wayi wadamfo ye onua na se wo ye nyankama de we a obem na akosi obi na so yes obem na akosi obi na so na nsankyerene ba ya besi na se tu odi nkan e na so ho ana konfa na chika se na se tu a odi nkan no ono ana ebe da Asante man nyina no ye be som no a me konfa no che me ka ho bi
Asante man nyina tumi ne eti nyina hye saa konwa ni mu ode beba ni krom nanso wanya ne saa ti Asante man nyina ti ene etumi nyina hye saa konwa ni mu enti ebesom na sa etu sa Asante hene Asante man nyina besom na ho ne enya Asante nka bomu aye benya Asante hene na o se etu a odi nkan Abakosem no enti konfanoche ewo ni kro kwa man se sa abeya Asante man do da ya no ene na sa etu a odi nkan enti de amanfo okeka se wode da na se no ene kwasem bia enim ene kwasem bia nya de be enim sa konfanoche na bose ana maka kire no ba bi ofre ana maka kire no anato aye to ye be hunu se konfanoche efri ha no ana maka kire wo no obi nya de hia ontimi nkotena obi krom enkoye enkodi akonwa e wo ho ma no nya yie na omanfo no kra ne mpene so saa se obi a onya de hie onka ni krom kasa yemfa ne medi hene e ma no nya yie ensida wa Asante Abakosem ene Asante Amamere mu no saa nete na me ka de mensasi mbo se sanse me firi Asene abushia aya de hie abushia firi Asante Agona ne edi Asante Agona no ya Abakosem no se nete ti yetumfutu agu nipa ni ache ne pese oman Ghana Asante man ehunu no kwasem a ewo mu na afei nia yesua no yetugu na yefa ne eye papa na aboa ye nyina When you had a better was a power, at the shack is see out there, my and yes, so be. But in force it, so we few crew in our band. Oye da Jabase And when they were what can't you me say Sebi near maybe real high dear see and no kwasem no be high dear and the idea proceed this year. Na kakra ye hunin ne no yesuania yetimi suani ye de bi atu ye ntrim na ye ka bibi so kire nchirima idi echi ye beda was papa o bre a wonya e de amaye Golden TV ahwefo ne atifo panya samoa ena ene ye ne be twetwe nkomo a wa me ye hunu ba bia Agona ewo Agona no ni petitira a obepie mu ye Okomfo Anokye e ho asem a ya ka dia dada ye ya no ene wa bie niema ani so ama ye hunu eno nti ye nsua bibi emfiri abasem mu na yentimi nka bibi so enche enchima yeso se be share ye content ama adofo ne ahwefo na won so anya bibi asua afiri ye yenkomo twetwe ya betwetwe ansa na wo besi me odu ano besi no ebre fofra mo beba no ye behwe se Konfanoche o ware ya na ase wan ware o ba na ase wan womma so ati ase ye se Konfanoche o wi ehne fa no ko wi ye behwe sa ne mani nyina na ahwefo ne atiefo ahunu ba bi a asema ye kan se enokure turo do ne ye kan na ye ntwantro da biara da ye da was ye dia no si ye dia nkomo twetwe ne nyina e ba wi ye enim se owura adaroma o bibi kakra obeka che adofo tifo ne ahwefo a obra ye dia nkomo twetwe ne kwa wi ye ne mpesa meka ne se Abakosem ya Abakosem si e kata so kura na wo ye dan na brebe so a ebepie aba etise nyinsen na afei na bre na erebe epie a ye ma Asante man ne Ghana man nyina ehunu ba bia Konfanoche firi obi a wo tie mi na wo hwe obi a ho ne me nya adwene nanso no kwasem ana ye kesan se me na na ne Konfanoche minnim no esen wo a wo tie abonten a wo ka se de ope no bia no kwasem na me de edebe ema yentie ne yie na de enye no yentungu na yemfa de ye ne yemmoa ye kurei ni Asante man se de be ya ye din no ebe hita e de akoba bia meda mo ase pa wa kwanya so kwa de amai so won subscribe ya na wa ye intentem amai se de be ya the next episode won so ubetimi anya bia hwe na wa fa bibia film ene mansua hwe kra mate Konfanoche ma medin eno kwasem mate Konfanoche ma ato papa din drankwa ai anonti eya de sua kese e na yesua film ese se share ma obi so enya bi nhwe yeda mo nyina mo si akra mo